sound of that. I'm the one. Me casa me dene me di ka dia konya ma me ma me ni aba no no konya ya me ma me ni aba no ah we mo ye do ko bi te se me ma me ni aba na me mo ni aba ya ni se ya me ko mi ni ba ni aba agu na na jaisu me ma me ba bi ya ni me ma me ba ni ni aba na wo twini ya yesie ni pa usu when soon, oh baby, a baby. I dear back open with me, I can't tell. Says shall pudding. Now shut a dear that when number was so yet. And yes, sir, not so better, nothing be over so I are really on the farm and I'm so when you are. We are ready, my yard. Popia won't tell Mobia was a baby. How? You can't see your way, you know. Kanya hosa na me obetira me say me kanya me ho me kanya me ho no kanya hosa nana se sie ya wuti ni sui na ago na busha panyi ni a na nya na papa nya wini ana enso so awoni sui desa na kanya se me ho fa me a enyi ni so nyo ya me be kwa brochira ko sa me pe yare a aka na dai na me amada fo ni me nua no kame chima so ya twen ama ka be bia to kru bia obe rerem bia ka me tawaji na kame wura ho bi dan so me ni ho dan bia ya na mpanyifo ko mo se so dwan kwa ne huma ko me pompa ye e dia tawaji pa en se bia wo se me gude bua wo bia megu me tawaji pimpin me tawaji bare e wo hunhum dan ko ni ba ya wo dia wo kwa no ye wo yo Bessoin, c'est da bem. Ah, and now you know, Bessoprana. Oh, maybe. Vai ali, o. Escafra, Sandy. Nana me srau. Ipa wenu we munu sio. Yes. Ade wenu na na we yes. I was abey agent so. Anu kwa dey am mo dey do kwa dey am befo. Wo dey pe. Ame me ya kan ya. Ndi me ko. Ya me ko. Ani me ko jo. Pasa ma beta me chigo mama. Nana, aye what? Aye what? Na uswa go se na he omma. Misro. Wo ye mu ye kan papa mu na ope. Ni papa mu na ope. Baby aka ka ko no je pepa we no musuo. Baby ba ni yo. Na mi a wadi. Baby ba ni ye. Tira piti. Baby ba ni.
And auditions. Why? Nyamia wo abusia panie nya wo ye nyamia wo wade awuye enyo ati abise na no ni agronwo ati abise na no ni agronwo abusia panie wate abusa na no ni agronwo ati abise na no ni agronwo ati abise na no ni agronwo Wada mama mintina mi. Me pacho. Enya na wada wada tina. Hey, Mama sawa. Nana ba fancy obre no. Wada mo tina. yes wa ba mi fia ba. Nana e da kwa na wo ba he. Imi na ese mpo anase nana. Hey. Okay ah. Nana na ho te sei. Me wo ye na ho na efese. Da se. Na ma be pe sa. Me kwa krasi o. Bedroom ranaju. Ena me te won kra. Na no pay o se me sorry na mko soma himfi. Eja me firi oba na mso se na ma da me hwa baba we. Oh nana. Na bibi wakuma so onyimo. Akuma. No ya yere. Se ni wame. Kwaje nyam chaye. Ai. Wonyem. Onyim no dia betumi ni mu. Ade wonyem awo na oso adbeto ani. Nana se ko ebe nyina wo no wa fo tiri ka wo. So na so ni ku lawyer ajima ni ko di wo hini ya se wada ni kuna fo yi. Kwaje nyam cheme na mzunzum na tikose. Pogia nti sei edomo ekwa akon na de odi animu akora bo ka no a na se eja akon a Na bi enya akon e se mo to aso. enye me de se wa firi mu na de mu se nyankopon obo se obedi hini a obedi obi to aduru obi ye ode enka na ka me meti ase ebusu ya panyini dere a wo dere ye no Ah, me busu ya panyini bia ko so no. wo de me fa suru fa fom fa se enye yi esa se de nyame ahira no no na wo hira no kojo nyame chede mu ya nyame amọ ne hene Ene be se ko hwe ya America se ya danso. Wo di akonwa o. me wo fa kokofu ba ya da Ai. o de odi hene wan mo no mo si ne hene wo ana se ya Eh nana ne be se ko hwe America. Wo ba outdoor ya wo hihye no so wo hene. Aha de se bonye hwe. Yen ya brochira hini ne freda hini o. Eh. Abrochira himfo no. Asase bia na ho ne nso ho nkonwa ne nana ento ahafo wo mma. Wo mo ko party ase wo hihye ne ho agudie. Na obedru fie so a wo de ada. Abrochira obi bele wo pona ahemfo no de omo yase obi bele wo pona. Na wafo uche ni ba kwato kom. Na afi watena si. Sami wura mu an ma hu say yes na na edi ade. okue Nana. emrasi akonwa no e ya de sidwa enye mamadwa adanso no so no me wo fa kokofu de odi ntie na ne ba no odi bi enye ye Na mpacho bebre ya danso akonwadie ne de sese wono wanya insurance bi wa America ho no de aba. Sika won ho nti wada roma. Ah. O pesi ka de ye mpunti o. okue Nana. mami ka seminchi amamere ene ya mani ye ton wa hwe ye ahimfu ya ye titiwe obi wo no ma ba bi asem ne dan won van to obetra konya so afi mfie mienu no Ah. ti so obetra konya so no ama no kredie enni wani mu kan na ma sika di wani mu kan de a ene wo bewu na konya nda enti minua no ne de a enti mi fansa no mo obi enti ba bi amamere da no ma fa to a be frato Nana ya danso aba won kran o. ya danso aba ko ba ga kuro Ah, wo be di akonwa no so oba wo musa lawyer ho asem kura. Chese wo musa bibi ya asifi. okua Nana. akonya mete so menim ni so nanso metu adu meti akonya tuntum so egudi akonya Eh. nti se wo ba won ka ho asem a
family. O papa we ya kura wa ama. Me ama wo fa kokofu buye. Ya dan so wa ama. Onim baby o papa da. Ɛna sɛ sɛ wɔbɛpa akonnwa die no. Nti me oba na opretum a na maka. Wa amprantum dia sɛ mehwɛ no a. Sanity. Feel. Okay, ameko. Yo nana. Ɛne wakuma die no why? Wadaroma nana. Mekuma me to nkra me afrɛ na wo. Na wo ma de ɛda no match. I no to de janta. Nya asɛm kra ka me gimu mi no nyina adwa. Nana we de ɛsrɛ wo a wadaroma. Me srɛ kwa na na bɛkɔ da bɛn. Nana me nyankɔ me ba bɛkra wo. Anahima. Ya dan so. Ya ni ba. Ya, pension mo no. Oh, ni sweet. Mama. Ni sweet. Aye. Yo nya. That's. Ya. Anahima. Yina me jwa ni baby so ye. Ah, tu. That's right. Yeah, Roger for. How is it? Tnase. That's it. Tnase ben. Wait. Vieille dia. Oh, meni aje no mama me rest wa. Oh. Ni ba. Akwa. Ni je so na Anahima. Akwa. Ofa wa hadi angene de mi hunyo be. Wa kai me rehusa. Na de bokona. Anahima. Me ame papa to for me na o sen kameba. Na kata sentiment to me amba. Na afei na obaade adaroma. Me say to me akabi. Na o sen befi. Nti se mbae na me se mbabe chia. Na ansa no no. Me di ne we bra. Yeah. Nti no Mama nkaze di esi. Oh. Hey. Ne wo mu nyina. Ye. Atu. Hey. Ya. Ya ministra. Hey. Sika on tabai. Eno. You. Esa. And nine. Imu. Insia. You. Insia. Nkonfo bi zo. So. Ene se se papa wuye. Minim se enye den ara akonya bedafie. Sesie ya nyame adom sika aba mensam yi. Mani gye. Ese miti. Before se wotrecha. We go ni. Mrasi akonya. Omayi na akonya ya dishija. Nti ameso meka saa ne se. Adishija no. Eye bema ne nua maasefo. Ene bi adishija. Ena maamagya no so ye bema no ma. Nipa bebre ni nsi. Amamre no. Nyi nyina ne ni mu. Obi wa kwatena abrochire oye mranimfo wo ye temuafo ofu se akonya ndie he wo nimdie bia na wo sika to betumi abedi ente sa dia mamre ne da no o se ho ani de to okoye obeyi ntumi nti esan se ntumi nko obi krom enko sese wo de agem sa ni mu sa akonya na ye wo dia na wo se
so so di ndama wa de no ofani mbona ba no me nua no nyenche nka mentimi nya osabro na na ima em se o ka se yina o se ase ne me ho adwiri ni bi sa na esanse ba me ba yina no me wo mo a wo ka bi a kire me se o sisi esika ba won se mu de yawo bo modern na ye ho kakra be betime nya akonya edi na me hu ne se nka mantie ofutu yi na metu sa na mo ya ka sika na metu egu kwa mane ha se wa ntimi ani akonya no nche so ni ntimi ye bibi betime ojo timi ba na ye bibi ma mrase esi wa adachi na akora bi twemo atene ne sa sa abodin sa o na ga na nya so fa maybe ne mrase titu bibi ba kuku maybe mi na se me kire se me ya ba na ni ma ko cha o men tenya ma no iwe na enwe ne de wasu timo mi eburu bi ma oh bidi bi chache Pachona, move here. Patrick from Brass. Oh, Brass. Now, who are frozen? The problem of any butter. One try. Catching up, why? Okay, that's it. Yo mame bisa kwanso Eja mi no. Ahe ma se aha na ebu. Na mo kwanso. But this year, and I go say you. Opanyi mane nko. That's him. And that's him. If I have you, and everyone, if you mercy, na kukwase ebusu panyin na labota. Na matise yakonwa na to. Miss me babesre. Se nana ebedum me na mo fa se page a we doctor. Et media dia. Resre na kunna nya baya ya siti asemti ya. Ahe ma. Sebo. Tikrano ikuta mensem runinsa pentu.
ɛna sikapa ɔpepem ɛnan na woto so ɛde ma nana hema a mede srɛ akonnwa ma na wɔfa ase Mr. Page. Nana, so by our mother and Sapan, Italian said, Green is a pentu. The seeker, Tregan, how much? A dash. Or the slap in young, Ama, no fast. Dr. Page. Page, sorry, no, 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 so I'm going to branch. Women in Penny butter. Anna, and pay for say, dear one on Nodi, and yet you come. We got to our dear miss. Anna Hema. Sudan and a bread. O me and Nukoshi or Dam will be Anna, if you had the same. Embracia Kunya, a pro to Tim Yepra, Ned and a border cry, and Yako Quasi was your best from the move. Nana Hema, Mr. Nana Trade Fiada, can't Tam say, one so me got to a more to Nana Trade Tam. No, son, me uncle. And that was Son, me uncle. I won't fear much. Don't free me, Fianco. Me pay and song. Yana. Quava. Wait a bit more, Kuya. Nana Wadama, where you pentam, you chance to cry. Nana, Chami Pokumin. Where you tell me Poku Papa. And to see a Chami Pokubia one day, at the Peku Dema, no Pierre Gabontino. Yamabusa Plus, I can tell you. Nana Wadama, Yaman Maita, Nemo Murray, or see a Kokasi with Sapani. No one can tell me good name, Master, with me a farm muscle. I want me and then we make a job. Never be good for money. They look at another Canadian. Yo, Miss Freya, may Bobo come for Amania. Na ya friend Nahima. Na Yadia to Nana Chadiani. Yawa they are Umra Hifi. You cried Yawada. And I'm a smart being consistent. If you plan him, my she must soon many soon. Nana machine. The Biansi move Bobsy, change, said a year. Your son may be a good one. And to see Yawada, Matty, Ebeya. Yeah, me cry me, Coral. Now we ain't Yamia. What are we? Man, ago. Amen. Sebu who say me jina sabria. Anya boni. Mo amani tiase ye krom ha. Ebra ye ni ayemahin etwa nani ahwe n'achi no. Ye nyo obi amo metina akonya iso. Mo je de kuro ya yo. Ma ne member obi anya dwuma. Ni ato da me ensa no nyina akoakoa. Sese onyankopa da roma. Papa yi oti hai. Be ma so ni ehwo. Eye, midamasi. We ya doctor ni mu ya. A ofi abrochi mem America krom ana aba. Ofi krom a wonu tu kwa ache. Aha mi giran. Amamre mu no. Enkamre ma ho kwan. Se baba be gina ha. Na bia makeke bibia kire bo se bibi ni a. Monta machi. Na nana himba no. Wani opani buta. Ewo ensem manso bi opani buta akanti maguna na himaso ntina na himase se woni pre no de aka
ɛnɛ akonnwa pere soso no baabi a dɔm wɔ no ɛhɔ na ɛsi epia n'akyi ɛsɛ sɛ obi a ɔforo duapa deɛ ɔno ane nipa ɛsi epia no ɛno nti mesrɛ mu bebree onyankopɔn boa yɛ ne a adwuada yie yɛde saa ma nso no kɔhyehyɛ so ahemfie nti mesrɛ mo sɛ owura yi a mede no akyerɛ mu biribiaa ni a monyina hɔ na monka sɛ apiagyeyaa ne yɛpɛ no monka memtie apiagyeyaa ne yɛpɛ no ebiem apiagyeyaa ne yɛpɛ no ya bonyam nsa sei apiagyeyaa ne yɛpɛ no ebiem apiagyeyaa ne yɛpɛ no moyi deɛ moyi ansa na mofi abɛkɔ no deɛ obi ɛbɛdie deɛ ɛmmɔ no da sɛ sɛ wɔwo ba wɔde sika baa paa wɔde bɛboa ne man aboa kurom afoɔ nyinara ma no asi ɔdɛfo wonyɛ ntira so sɛ bɛfata ɔdaakye yɛdɛ sɛ yɛmpepere ho sɛ na wakan mo a mo nim sɛ aburokyi no a mewɔ no nti kasa no meka a ɛnyɛ papa biara ba mo taa m'akyi a kurom wei mɛyɛ ne yie ama obiara Mpanimfo ago. Amen. Ago. Amen. Yo. Me shamobo. Sɛ motumi boa ɛma me nua bɛɛmɛn ne nsa ka akonnwa yi a ɔde asopiti bɛba kurom ha yɛbɛhyɛ mo ne mo yere ɛne mo mma kwa yɛsa mo yareɛ kwa Ago. Amen. Ago. Amen. Mrasefoɔ sɛ mo nyinaa mu nime ɔpanyini bota mo fa ase ne mpɔn paa ne doctor apiagye yi wɔte onye nipa ketewa o ɔne aborɔfo apem anante abom wɔte ɔso ɔsan yɛ ɔmampanyini bush ne doctor no wɔn hwɛ no ɔno na hwɛ no ne doctor ni mponi na me gyina sɛ aka kyerɛ mo sɛ temu taa machi ɛma me wɔfa ase di akonnwa yi a me so ɛmmoa biara no mɛtaa me wɔfa ase akyi yɛ de aboa kure Borikasa. Emrasefo sɛ motumi taa me kunu akyi na sa akonnwa yi ne nsa ka me nso doctor yere sɛ de mo nyina mo nim no mesi sa piagye me nso mɛboa mo anyinam afidie ama mo ne agye yie wɔ kurom ase yɛ na so mu biom Jordan mi was kaka kra wɔ ha me de bɛma mo na yɛ wie a na yɛ akyɛ ma obiara ni be wie ne yɛ so a ago emrasefo amen amen we de ma mu hwɛ bi o ɔtrofo no asi me da se wɔ aburukyire emrate ayi wo dia esu so na de obi a se fata ne bi opani abofro ti we nyina ya dia mo dia we de mu ho hwe ei sene Dr. Piaje ose no ɔhwɛ ehu bia se si amponi doctor do ase ya ta na chi ya ta wa chi obi amoni se ma doctor ayo emraseman wo de obi ani tia se nkonya so ayɛ hye ti mesrɛ mo ne abusapani na mesrɛ mo obi odum sɛ ne pabo na yie no ɔfa tu yi ti abusapani itu anamɔ obi ani machi Nanti ahi. Emo ati aseɛ sɛ nkonyasɛm ne adehyesɛm ne ɛka na nyɛ sikasɛm
owura no wo sika so obeye senkyanye wo kure mu amaye no enkoso ahene ye de bema no na emu makwanya tuntum ni de wonya binyi enye ne kyina pataku wonya pa brechi ewe nkono no I want you to invite. Anayema, what to say bushia penny churboa, any cocoa see bushia penny. I got to turn sadi sika, I'm a chrome hammer and dwarf. Nane, what buy him at Chrome dear. Hey, what come your tar? What's Nancy? I did hear and say, yeah, Pomocran, the ideas about what it? Now, what do you are? What Nancy? Edward near from I shed yourself at her. Why you know, Uncle Yasufu? We in a man from Yasufu. Quite dear, we went to the bonnet when you are. Say, what for be there? And that's what for bury them. And now I actually bra. And now I am Sadriam Num Chrome Basabasa. And I said, them be one home. And now I walk rono. And now I say, what are them? Some Yasufu. One, yes, I could be a farm on one. What did I call you? And yet, Chroma Samukra. Then no better. Yes, you crow away. And one man, I see, and Pawan, near ye dead, near SS, near my mom's woman, mamma minity. Why he may sit up, Conya. Chroma, the home bay. I did share the sea of Conya. Now, like a man in even the day I was separated, or didn't see a Conyaso. Now, where dear committee for number Shadia, then near my infant, oh, cry. No, mamma, by what you crumble. We saw one, Papa, the doy, and your man, baby, at night. And when I said, I did them, I couldn't fit up until Quentin so soon. That's when I did them. Eh, what would cast a Corbina Mucha wind? Wouldn't you be at the Bessia Conyaso? What would be? I wouldn't be so. What would to me? Some wow power they hear now this to a Conyaso, Conyasan your committee, and ya battle until Nana dear you will be a best one, Mamma Hokan. What walk I suddenly far by my class to be chilly to was so Mamma Hokan. What chilly to one? One my account. You're the best answer. And the only year the day, I won't ask it. Missy, what you be crack on near to twice what I brought. Now, near the radio, so near a boy, him, and what he did. Nancy, let's see any young found. And ya, they hear crowd. Oh, my young found. And here, cheer to an insect, and a ma, and a broya for. It seemed when you see a hokai. Nina, and yet cry. Until I lay a banner, medium mistake. Said the how we run the father, and brave woman is a kitty to the banner. She wanted to near Nya and run to us, my dinner and Crumham. Onyo kwasi primo ahwie mu de hia no nkwanti akro bi atenka apiti koti ana ahombu na fie mu na nana kakra po kwa na ofra mu osubroni a yefra na ho faduro wuni no ana na ba ni sai pataku ya no kwasi asem kwa sori a na bre chie ba wuna pichi aka no apadba na na se wa brakatu ampofu ei ona wodi no ana ade asem ntokwafono wa na yure fra keka otwa amansa ko gwaja nsa ye bia wi atwono no wi abotan so ma twefo ne abomofo pa were ho kwada na nkom edi ba ye wo anim sade asa ani nti na amra basa obi yije wa ma ntiri ya na ani mo nko anu ade hye wuni ye akwa sibrimu ahwenie nana abubo nsra ne afiri ye de hye eno no ampa Adia boko onana mpanyisi asem ohi etise pesi obi atini bi bibi mrase menyo panyisi matise kokwase mpanyimfo abaha abeka ntamo guso na menwo ho abakosem ho na nafia kon adu
ɛpɛ so na asɛm no sii yɛ ɛyɛ ayɛ ɔhomu mu yɛhyɛ ase a yɛpae mu no a dadu na enum apem baako ahankron aduanan nan no mu wokɔ baabi edi asɛm a ɔde nkrataa no hyehyɛ na wokɔ a ayi a ɔde ama wo wokɔ ɛbɛyi nkrataa no akyerɛ wo na na ne edi akɔba wodi kɔba adeɛ nyam bɛyɛ adeɛ ni wɔwɔ nso de wonya na onya a odi bem adi nya wa nte bokorɔ so nti na na kɔ ne wɔ mu nka yɛbɛyi krataa no de ama wo ewiase wodi ni bi onu hɔ a wɔbɔ kɔkɔrɔ awirem ko sɛ me na na afia kwandu han ɔne kɔkɔ ase abusua yi atwe ho manso atwe mrase akonya manso saa yɛm tena hɔ madua du mfrane mesi kuro nkwantia anyegye bɔɔde abɛtem mɛnkɔ yɛ bosompɔn na boa potokura medi nyɔre sadeɛ wɔ abra yɛ nwene nam na ɛsɛ asɛm ɛnyɛ asɛm foforɔ meka sa kyɛ na sɛ mmerɛ kukuo bɔ akora a krama wɔ fa ho nti megye nana baeɛ a deɛ menim wɔ akonnwa no ho anyima ka kyerɛ wɔ ne adeɛ no ɛwɔ wɔ a na ɛwɔ wo ewiase dua ɛpo anim ahwɛ a na ɛda sɛ ɔntoma mu nana ɛne ɛmɛserɛ wo kwaa na kyerɛ yi me nso biribiaa wɔ hɔ a mɛba bɛka kyerɛ wo mmerɛ biaa a wonam mfikyire bia bɛtumi afa nana me nso mede wase sɛ mbaeɛ nso woagye ma wo a woatu odin no sɛ sɛn megye kwaa mensia nana ɛne mede wase ɛdeɛ nyina sɛ kyena bi sɛ meni hɔ a mmɔne nyɛ den pɛ nipa a wɔbɛn wɔ wɔbɛtumi aboa wo ama wɔbu me Akwaba. Yeah, nana. Ade bro na una. Nana. Ewe de me ndene bone. Eya abranti ya ofia bushia be friend no. Apiaje yi. Mati se so we pa akunya na di. Nana woni suban o. Oba ye maso a no. Me kra so opa bi. Na twi kra kasa no kra na wonte. Osi wa tambo chi mfie aduasa. Opa tambo chi mfie aduasa. Mfie aduasa wona na. Ana oba pa akunya. Eso mi ti yesi obi a wa tambo chi 30 years mfie bebrezade. What do you mean? Odia kunye nyi. Na sande na mkoko na mkote. Na msha asem with them. Minyi ni sana na ate. Nti we do wasem be ka kire. Tuna bechi fie diasa. Fie diasa. Ebe ka ko. Na obi ntete man na oba ya be fa bo. Nti anya me de kra na mse da bi. We de me aminim no. No won fata akonwa. Nti wasem be ka kire. Nti na na wie me bae. Na me bra to je na se bibi aboko. Na na nyame adu mo na so e. Na du na mo e. Kaka. Ya se mutu kwa na eso yo mo. Zara. Mi ala mti na mba ha so ache. Ti me te sa asem na mse na me fra fa so na na ya me be cha no mse ne ositi. Yeah, nyame wo abusua panie. Ni awuye nyame wo. Wani awuye enyo. Baba. Na no ntama abeka bu me so me fie. Eno mo ya na de brɛ wo. Me sra na twede fiada. Aka ntam sɛ wo fa asɛ so ofra brokyira ba no to bɛpa akonya ma na die no wo tumi ni akonya mfi sɛ watena brokyira mfi aduasa sɛ muna ni dadua no mo twonam kama sam sɛ muna akwa na muti kromu a na mo pɛ mrante wo kromu a munu wo mohia na mo totɔ nsam wo mu no meboa na mo ka sɛ no ne adidi akonya e bɛhwɛ enye sɛ ɔhema antene ne sa ka me power so de wugina no sɛ muna na wo bɛ ma me ntonka sɛ wo bɛ mu a ma me ntonka kromu a Sam to be so. What the na kan no. No kwa dis a. Umetimi na ya twe. Umetimi. Ha? Wo mu go nyina hunya. Obi adwuma emre. Na bu. Next time ba. Uja. Next time na bu. I mean ka sim bi aso to me chi. Me ka me bo ache. Nta me nda se. Atonda. Enyina ni hwa hene. Amamire mu. Obi yare ya kan tam gu so. Obi am so no pe kura mi nya mi hu de medie.
na ɔno so akwan so san kafo sɛdeɛ nyi ɔno bɛto me so twɛdeɛ nyame ampata na ka wɔde ne nsa abɔ me ano ama me sin nyina tutu na me deɛ manso deɛ aka sɛ yɛbɛtwe no yɛbɛtwe ade akyea bua pani sɛ deɛ adeɛ wɔ no no odie na nya deɛ kɔm de no so mu ma me nkum akokɔ bɛdeɛ a wo sɛ me yere ne me ma nkwa so abusua pani nyame wo abusua pani ai kyame bronya na wɔkɔ deɛ oh bɔne bia nkɔla no ho yɛ deɛ ɔyɛ nyinaa ho yɛ nana kyame na nɔpɛ yi nana anɔpɛ gye menkuta no bɔne na nakyere sɛ nana mmara ase hema wasa akɔkeka ntam ebiom ma saa nsɛm no ɛnam so koraa ma ade hyeɛ no baako wawu nti nana saa asɛm no ayɛ me dadwene nti mepɛ sɛ mesrɛ wo na nka wada woro ma woyi asɛm firi bonkumfoɔ nsɛm na wodi asɛm no na ɛyɛ tuɛ kyame waka mate na mmerase akonnwa no nsɛm a ɛwɔ ho dɔɔso dodo ntam na dɔɔso nti wode waka mate mehu deɛ mɛyɛ mɛgye asɛm no asi me naa so na mɛsiesie metɔ ahemfo kɔwɔ ankrataa bi de brɛ o ɛnie kyame traditional heritage abusua pani nya wo ye nyame ho wani awo ye enyo ɔbɛnya ntwagye ana sɔre brɛ dum ɔbɛnya ntwagye nana yɛaso brɛ se ne mfa nto anim sɛ yɛahwɛ mmara ɔman yi mu sɛ nnipa wu a ɛni na awɔtwe da no yɛtena fie na nnipa ba bɛma akye a yɛbusa da wobɛyɛ yɛ ne waka akyerɛ no yɛnsi ka no bi yɛntetare nkrataa wɔ abɔnten wodeɛ wo nnipa wuyɛ no nam sɛ wowɔ sika nti wode nkrataa femfom abɔnten wasi ka no bi abɔnten wodi agorɔ nti ɛto wato mmara afei wode nya awɔtwe no wieɛ a wasa ayɛ ayie wode nsa ɔtutu nsa yɛayɛ ayie yɛ a ɛtia ɔman yi mmara wogyifoɔ a na ɔgye bi na da wo ma wogyifoɔ yɛ ne ho gye ne ba saa so amfa nkyɛne nyɛ sɛ bi nana ɔpɛne ntwagye ne nsa ade nyinaa bɔ no wɔ sɛ wogyifoɔ ɔne mu a ɔpanyin ntwagye nana me nana twɛdeɛ mahyɛ mmara wabu so wayɛ yie tu nsa sane sɛ wɔ sika nti sisi a sɛ meka sɛ meegye wo adwan wɔ ha koraa a wobɛtua afei nso yɛpɛ sika ade ahwɛ nkwala skul yɛma mo good education wode sika wotu gu wotwa ntoma ɛfiri na ɛkorɔ wo ne wasefoɔ sɛ obi tɔ a wokɔyi ne firi mmɔkyere fa ne kɔ asieyɛ na kɔsie no ɛnyɛ yie wonyɛ yie okurom ha biom da ɔkyea me deɛ mesie no yɛnana ne namanfoɔ hyɛ no sɛ firi no akɔ busuani bi awu a ɛnyɛ yie bi ɛna sɛ nnipa yɛ mfomso a ɛtwa no to na sɛ wapam me a sɛ nyɛ yɛ gyina no gyina mu sɛ bakyɛw sɛ ɛba saa ɔmfa nkyɛne kyea me pam no no mfiri hankɔ ɔbɛna ntwagye anaase firi no ne so fi yɛakɔ sɛ ɛyɛ ho biribi ɛyɛ yie ɛsene kɔ abusuapɛni wone nana nyima kanta wo sɛdeɛ wosi kanta no ka meɛnti ɛka kyerɛ no sɛ mesɛ no natwɛdeɛ fie ne ka ntam sɛ sɛ wansɔ bi do atoa yi mu a ɔtona atwɛdeɛ ntam
ɔne ma sɔɔse deɛ ɔkaeɛ ɔho asɛm bɛɛ na ɛka nana na mede bɔɔ so sɛ meso mesrɛ nana twɛdeɛ afia ɛka ntam sɛ na wɔfa ase apiagye a ɔto ɔbɛpere akonnwa no ama no bio wodi akonnwa no bia ɛnyɛ ɛfiri sɛ watena aborɔkyiri mfeɛ aduasa na mfeɛ aduasa no nana memetena aborɔkyiri ɛna mmara ase akonnwa no bio mantena aborɔkyiri mfeɛ aduasa onim amammerɛ bia nana Zabari Nana. ɔse wɔfa ase wɔtena aborɔkyiri mfeɛ aduasa ɛnso so nana nyema sɛdeɛ wosi kaeɛ no obi a watena aborɔkyiri mfeɛ aduasa na wɔde n'akonnwa no yɛyɛ yɛnti bi da sɛ wɔtena aborɔkyiri mfeɛ aduasa a wɔbaeɛ no wɔyɛ Ghanani nti wɔde n'akonnwa no yɛyɛ nana wodi fam wokaa sɛ aba ne yɛbɛto no ha anaa adehesɛm ne yɛka ne ha ahensɛm ne yɛka amansɛm ne yɛka nana wobɛtwa dwan baako ama yɛ ɔkyerɛ me ma ɔhema nti sɛ wanka sɛ owura yi ɔnyɛ de hyeɛ na mmom mo so watena aburokyire mfie bebree ɛno nti kɔ fie na ɔmfa nsa ne mmerɛw na gye na mensi me hene ɛnɛ na mesrɛ nana twɛdeɛ afia da ɛka ntam sɛ ne wɔfa ase a ɔte wɔ yi anaa kɔkɔ ase abusua no ɛmu nnipa bia ne wɔbɛtumi adi mmerase akonnwa ɛmu ntatea koraa ɛntumi nni mmerase akonnwa ɛsiane sɛ wɔn mu mmɛn wo koraa Nana, mesrɛ nana twɛdeɛ afia da ka ntam sɛ meso wɔfa ase no ɔdi akonnwa no bia ɛyɛ yie ankɔ asaa kyerɛ de bia ankɔ atena se ɔkyerɛ me ma ɔhema ne abusuapanyina so nte sɛ asɛm yi mepɛ sɛ da yɛ wɔda bɛtena so nti obi a ɛba nso a ɔmfa dadanseɛ mmra nana abusuapani sɛdeɛ naseɛ no wɔse asɛm mo nkɔ yɛawada obia mfra nansefoɔ mmra wɔdi asɛm no daseɛ mu nana mɛsɛ bɛhwɛ yɛbaa ha nɔpa ɛnyɛ bɔne wonim sɛ nyame yɛ adom a yɛawɔ da de anim yɛa ne yɛkɔka asɛm no wonim sɛ meso mete hɔ yi menim nkonnwa no ho mpanyisɛm nti mesrɛ wo ɛkɔ a yɛkɔ no ma yɛka no ɛnkɔyɛ ka na yɛbaeɛ a yɛasɛm tiawa butai nana aho koraa yɛdii na hwɛ me na obi a wɔsɛ wɔkɔsum na fidie wɔ bota nsoɔ no wɔn na onim baabi a wɔkɔpem ne kuntum wate ɔyene ba ɔmpɛnkyɛ nkɔhwɛ aborɔ wokɔ no ma noma kurom so a ɛntete mprobue wɔ kwa so wahu ɛna na yɛma ɛdeɛ na onim wampere akonnwa ɛna ɔhu amammerɛ na sɛ yɛ adeɛ a wɔnim amammerɛ a hwɛ ntamhunu bi a wɔka buwu soɔ obue na no a watena aburokyire mfeɛ aduasa ɔho wɔn sɛ ebu no fɔ eti wo deɛ mokamakoma ntom yam wate papa mokamakoma ntom yam na duru hɔ no ma memma obi mmɔ nkuro wadwene yɛ sɛ ɔna akɔbɔ nkuro mena mekɔbɔ nkuro no memma wo nkɔbɔ nkuro no akɔ memma ho ma ho akɔkyerɛ wo nti mu dɛ monhwɛ me wɔyi ma wɔntwe ma nso da memetumi twe ma nso mete Ghana na medi asɛm wɔ aburokyire mede mo adeɛ a mode tua mo aso yi bi mete yɛ wɔ na madi asɛm na madi pem wura kɔmakoma to wiem na mamu adi nkonim fitaa so wate hwɛ ɔbɛma kɔ ɛnsuro koraa wate enti mene abusuapani kɔmakoma to wiem ɛdeɛ maka no ano maka mede yɛfrɛ me kasa prɛko meka obi nka bi kuroma obi ne me bakora bisa me yere hwɛ ɛmere bi ne wɔfɛ nya asɛm bi ma no ho kyerɛ no na bɛsɛ tumu dɛ wɔbɛbɔ mamanneɛ no bɛsɛ wɔyi asɛm wɔkura de mɛtumi aka asɛmsɛm bi akyerɛ no akɔka yɛgya wo wɔfa wɔsɛ dabi ɛmɛsɛ bontum nkɔ mentum nka no bɛsɛ yɛ sɛ abota no hwɛ m'anyim ɛhɔ a mene no kɔ a yɛbɛdi bɛm mema ne wɔfa no di bɛm ɛhɔ a deɛ kyerɛ no maa me wahu bɛma mea no mpɛ sɛ kyerɛ me kɔkɔ yɛ no ho adeɛ pii so ate aseɛ ɛti ɛnya deɛ yɛ den koraa mote sɛ motrɛ wae papa wakoma tu yam na memɛsɛ akonnwa no wobɛdi mema wobrɛ no nyɛ kwa
nana mpacho mini dansini na emu mo do bobo mi kura mami Ai ma o dance. Nana wadam. No dance. Mi dance en krata. Wa. Ah, do mo ngula ma wa wa. me pacho abusu apanyini twene boa Amra. apanyini twene boa fi apem ahesia mu me nana a ne yɛfrɛ no nana kofi adisa ɛne nua baa akua akoma ɛne nimia abrɛ kwabena na wɔn mo te adanse na ɔko ketewaa bi na ɛbaayɛ ɛno nti wɔne firi hɔnom ɛkɔtena akuraa bi a yɛfrɛ no kokofu na wɔne saa firi kokofoɔ ɛkɔ akuraa bi a yɛfrɛ no kontena ase saa berɛ a wɔde kɔ no wɔne de wɔkɔnya tuntum nso kɔɔeɛ akyire no wɔde saa firi hɔnom ɛkɔ kura a yɛfrɛ no dwaben nana dwaben hɔ wɔne ani anye hɔ ɛno nti wɔne saa firi hɔnom ɛkɔ kura a yɛfrɛ no sɛkyerɛ na wɔn kɔtena sɛkyerɛ no ɛsiane sɛ wɔne hu nnipa no dɔɔso nti wɔne saa firi hɔnom ɛkɔtena kuro bi a ne yɛfrɛ no adanma so na ɛhɔ ɛna me nana a yɛfrɛ no kofi adisa ɔpaa nana twɛdeɛ a ɔdi kan ɛkyɛw sɛ ɔserɛ no ara ɔma no baabi ntena na nana twɛdeɛ nso ɔde ɔseɛ ɛyɛ wɔyɔ ɛna ɔka kyerɛ wɔn sɛ wɔnyina bi abu da baabi na saa baabi a wɔnyina no da hɔ no wɔne nkɔnkɔtena hɔ na wɔne ɛmɔ wɔn sese wɔ hɔ na berɛ a wɔne kɔɔ hɔ na te sɛ wɔnyina no mmere afi mo ho bebree ne ɛho nyinaa ɛno nti wɔne yɛ sɛ yɛbɛfrɛ no ɛhɔ no akuraa no mmere ase na nana akua akoma ne nua a yɛfrɛ no abena kɔ abena no wɔbawo ɛba a yɛfrɛ no amɛkyaa nso so ɛbɛwo ɛba a yɛfrɛ no akua sɛɛwaa na akua sɛɛwaa so bɛwo afie kɔ atema ɛna afie kɔ atema so bɛwo amɛkuma ɛna amɛkuma ɛbɛwo bota wɔne papa yi a wɔgyina m'akyi na kyerɛ sɛ akua akoma wɔ biribi bia a na te sɛ yɛ nyinaa yɛ dea nananom madama mano atɔ Yo pɛyin bota. Emra sɛ yema ne ntam ne sɛn. Emra sɛ yema ne ntam ne nana baako. Edi enti ɛna ne ntam de nana baako. Ndi me yɛ fi kakra. Ore befi. Sɛ da se krumu na gyina nana no mu ni. Me nyina nana no nim etwa tro da biara da. Woni mu ama me nkyerɛw. Kyerɛ bi na wo dia na woni. Na yi ba dia na woni. Emra sɛ yema ntam a yɛfrɛ nana baako. Asekyerɛ ne sɛ nana akua akoma yɛwɔ mu mmienu ɛyɛ ɔno ɛna ne nua ketewa fɛ na afie kyan ne owui no ɔde mfie du nti ɛbɛka akua akoma baako pɛ ɛbɛka ɔno nko a nti na ne ntam ne nana baako sɛ wonim ɛnɛ fa bɔ ntoma na aduru baabi a wode awerɛ no wo nananom ahe ɛne mmara se akɔnnwoma de pipɛ wɔne yɛ maako nkron na edi emira se akunya no efe mama nkancho eye kokko ase busia panyi ogina o munya yie krata no opanyini kwa me kwa hene owu ye enie sai ni pe winim kwa me kwa hene nye ne no a winim no minim no o ye dian kwa me kwa hene koko ase busa panyi ni kwa mkwai koko ase busa panyi no wu ye a buta besi wei meboa ebedi na de meboa wonu ani kwa hene krata amu ye ye emra se ma me di wo ana won sa dishi bi wo mra se di wo o de wo se bi a sabre na woni ho nti de ya na me na se emra se na ni hema so on twa so man akua koma ni nia ba kan wo wuye ni nia ketewa ni afra ni sen ye fra no abana kwa abana ni yewu se wo ntra wo dina nana no watwa anya sa no du bisa no amen kan kyero emra se ade hie omu bia ni ho afra na abana kwa obi a mesa na no de sen
Your friend of a future. I don't know come back and you're free. A future. Yo, what any refugee am a cow. I wouldn't him to ref. Just a minute, what's the baby on my cow? Butter. Nye, Solomon watching woo ye. Who wants, sir? Sit in Pima Hen, Mebois. Any man can't trust it. You see anyone once, sir. Nemo motia as a cat. So anymore. Sir, who offer you woo ye? I will be in idea. Oh, we have an issue. You see, Cocoa Semusia. Cocoa Semusia, and you see it. Would you to say, and see no Marassa Ben? Debbie, a whole crowd of my man or proud. A year I fit up in my hands. And I'm in a night, a friend coffee at the sun. On any near man, you knew. Barcode a queer cook and Barcode a fear child. Omuba dance. Now that's one, and an in your bucket one. I, a friend of fear child, no, I didn't fear to. O woo ye. Omu free a dance. Omuko no, Mrs. Samuko in now. When you took to me, I don't be free a dance. I don't call cry, friend of continence. Continence one and check. I don't feel continence no by Jabby. Jabby, oh man, Chaho. No, yes, oh, but two of my countries. Omutu aso no mba asechire. Ombedru sechere no me yesa. Aha ye tie idea. Enye ba bia bese yetna. Ye nto ya continuous. Ni okopa ba bia. Ye betumi abo asesen ama enwato. Nto obutu o ma continuous. Eho eno mba akura friend adanwomase. Adanwomase ho. Eno mba na na twade a odikan. Nzo nana. Wadama ye nenam. Ene abepia. Ye pia ye dru ano so no. Ye hwe se de wasi atitiri ukuro ya. Ehu za sumdwe wa ha. Nti me ne me nkrofo. Wadama, se ka betumi ama baabi ni atena. Ni abo esese a. Eja. Ya no atena asupio. Se de beto ye no. Nyame anim ni. Na twede a anye o mabro. No so oh. Enza mafo kra se epedodo. Na ya atiasefo. Ene mu nkomonim. Mu hwe ya. Onyina bi abuda ho. Safa wo ni nyina. Baabi ampa bia mbotumi afa. Ina na moto aso no nko. Omudu onyina no ho no mu ze oh. Onyina ya emregu apa. Na me na nso yesi opemene pa. Oyi ankwan ma no no afa mera antuma. Oni. Nti aja ohun ya no so. Ene me na nko bio. Emre ase idea me tena ha ya. Ene efre kro no emre ase. Sisi obebo no. Omu nipa efre mu na ase fri. Yo. Abakosam kire se mfie pii achi. Ena nipa ko bi ba. Omba beto me nana eye kofie adusam. No so. Nana ye chem ye pe ba bi ati. Eduru ha no ajo ehu sa asumdie bewa. Nti so obedum yen no ma wa chiri ha ba bi atina. Nka ba ye de. Na yes. Na mo free hen. Ah meti ya mo person bo djama so no so nana. Enye nipa bone enye nipa hu. Ye ye ko na fo. Wo mu ka sa no. Abakosam kire me say. Me nana wo mani di ye. Wo mani je pa esa sa me nana no ye ko na ni. Nti me a me gina ya me ye ko na ni. Emra se bo ya ko na fo. Nti wo mu ka sa wo ma ko na fo no. Anye mpaifo ka wo say adwene di adwene na edo. Ojiwo ma wa atu. No so. Anye ma beto me na ma ko na fo a. Me ma monko. Monko manim ti. Monko ma monko ati ko bi ewo mfimfiri. Monko tena ho. Pa kwa mo pe bia mo tena ho. Eja mani nka amasem hu. Enti na de ben say so wotonani na so wo fro ma wotie nkoko asefo e. No ma ji. Eno ene ejina so a ye de frɛ buta ya ojina ha asefo kokko asefo. Nana se buta ni mu a na me kire ni panyinsam. Amwo se wonim na bakosam a odum pefo o bempefo ni mu a wonko sua. Etina nana na ansa na no me nana ye friend ekua kuma owo ba ye friend tema ama tema no so ebe wo ata panyin
atakuma ene tawia tawia na ba wo akue friye ama akue friye ba wo fosunyima ewo afia konadu ana konadu afia konadu enso wo mi ama se wa na no gina mani ma mra sayima nti se ne ebusua panyi twene bo a egina ha na so wo di dance krumu ema buta eye kokọ ase fo abusua panyi ne na ma abusua panyi wo nipa bo ni wonim ne wakeka nana no manu ato nana hima ene wama wo se gume wama me hu ampa se akonya no modia ene ni kire ya me hia obi firi wo nchen so de ne beba na obesu a kire me chiame manentu abusuapanyi twiri bo ase ene wa be me nana anim akeka nsema anim nkontompo me ne me panyifo anim ene me ma wate ase se o ma me yemu ade obia ni ho a obedi eye mmira se konya ni bi da kopim se wiase be sei me na twede a otoso miensa na me ka sei kura yi me na me dia obia ni ho me ka se nyina ejina emu nso ebu enti asema meka no wote die o chia me busare ma me Ono chobwa anaseme nso se efiri na akọ wuni ya mu ade na ase akonya muji bi ye mama ya mfanto ani mu nini chire ya ura abusuapanyi meji mesika sky kaya bo nyinara meje flo sawunu fie Oye si de nyame ase. Ni gisem. Ese busua panyi ya wai na fra konya na tere fra konya no. Na da de wo fie pre kwa wonte. Ade fi kwa na na tere blem ko pato. So, no dia sanyo ko ko dia anim. Ko di dance krumu ma. Nipa hunu. Ade wa de pe be fie ase me bo. Na opanyi so ntira fie ma se fie ampo. Ya bi da. Me say eja atwenju ne ba ko pe na ade nyame aboa wa mo adi bi mo adi ade bi se ni aka ni pa me dem ko ko ti ni obia bisua nu mu eni pa mdo mu ko ememe wo me fie a o mu fata e fata so betimi dia ko dem di ka de no ko empen fo bogo wo se kwa de prison de otoso me no fie no be wu oyima de mu on prince se o se me yini pa samia ese fia me tie pa mi be ma bia wota ma chi be ka de asamato nan ma ne ko be ma ta ma chi di akora bia ni ha no ba de mi go bi mo ba be ma me ba be ma mfie dumiensa mfie dumiensa wotimi de ma no me fa konya no ma me baba de bi o sa dodo re amamre chese obi a wodi afie ko a no so ye o be ma ne se yakonwa ya eso transo a yetimi de ma no pra no ma me he no
Afe. Giant time and I'm fan shopping, right? Giant time. Giant. Who did Giant? Why? Me over. And I'll turn look at him. There was a name you. Ubali. No one more than you. Fakora no mano. Nani. Ifani sem chese. Mubi kura sheye kuno yo henia. Masmako egusi ongoto body osu wonko. Egusi wonko. Chanam. So, nana, asuma America. Ema konya no hira. Wo hina na wo hina bi wo ho no. Next. Unu apanyini asuma se koto body ebra. Never nya duan ma wa na so onko. Kana chosa. Edi suba no ko siya we. Ka ofri menu su kono koto bra. Triko. Nana, wo mu eba ha yi. Nkora yi eba ha. Se be ma ba ku. We mu de ma yankofo bi ma wo so me. Enye pamano. Me ba kropa me ba konya. Me si ye ntimi nkono. Ade wo wa na wo. Na wo wa ta. Pia kola yi. We de Nana, me si pamano. Ntimi de. Me tune mo. Obayi akotoni a ohu se o wo nipa o ubedi timi de maka kire ho anu no yiye pa me pa kunya no na ma o si bibi nkire mpanifo Achame anamo adaro mo beti ama na mate se anahima ene ne jase fo ene na yenya edishia ya kunya mam tie no ba ne na o yo nana kuntin sene nana hima ne nana jase hin asem on se ne na ye nyo de hye kronkron a ye de na ba beta akunwa ne so ti ye de be kire mo yo nana tiame nana hima so ti se ye de kronkron no a ya wo de ne be kire ye o mi ehunu ni no Remena fam de hye ne brem yo nana kuntin ene nana no o de hye no ena ajira be jira ho efra na na wiafe abebio na no se obi wo abofra no ho asem a otimi ka asame sabe na mama wadawo ebrasi akoya ni akoya ketwa akwala watena abroti a wonni mu ho twe no wo so watena soma de yeyi you be trase yawo hin no be no sia what mama ka jo na akwa jo ebrasi akoya be fa so ha obedi akoya na so be fa pronounce wa we ya abofra wana ka jo sa abofra Nanano, meso nana akwam de mo woke. Mo ma yem fa hu America se. Akodai ye wo na brochire. O ye broni bibia so ne krata bia ya ye bia ye abrochire. Ne din ho na wo. Ti ye kan Ghana fo kra wo nka ho. Den ti no wo ko fo obi afi abrochire abedi ye so wa ha. Odi ade wo ha ye. Achame wo ho ana mo ho odaro matiema ana akomite se benfo se atilifo ni bigana nana o me mfensa bonkum ni di enti akwala no wo ye de hyekrun kronkron aya nana hima wotuwe ne yam
ɛna ɛnyɛ nisua wusua ɛna ɛnyɛ borɔfo a ɔbɛka ɛnyɛ burokyire a ɔbɛtena ɛna me koraa me na n'agya ase hena metiwe yi sɛ me koraa yɛde bi di akonnwa ne ankyerɛ me sɛ kan sei yɛn sei a me koraa mentimi nni nti mede hiɛ no madawroma mogye ne tom no odi akonnwa no a me a mesɔ ne nsa makyerɛ no fra ntoma sei saha sei ketefoɔ mu nyene sei ama wahunu akonnwa die saa na akonnwa die deɛ obiara yɛ no tana no madawroma ofiri nana hema yɛ funu wɛde ke kronkron tini adi akonnwa no ama no yo nana kote he ne nananom sɛneɛ gyaase he seɛ no ɔse abɔfra no ɔyɛ ɔde hye kronkron ofiri nana hema yɛ mu na nyɛ na burokyire na ɔte ɔyɛ ɔde hye na ate aburokyire koraa na sɛ ade die no to wa ɛfiri bi kɔfa afiri aburokyire ma abɛdi nti ɔyɛ ɔde hye kronkron ɛsɛ ɔdi akonnwa no yo nana chiame nana me ho sabi nana hima wontimi ntunu nsono engu no wonfa ahama enhyem eti abofra no nso woyɛ ne de hye kronkron enti sɛ wodi akonnwa no a ɛyɛ yie enti misumi ne ahemfo yɛtaa n'akyi sɛ ɔfam yo ahema ne nana gya ase he sɛdeɛ koti he sɛ no ɔsɛ ɔne ne nananom ne ade ɔmpere so sɛ yɛmfa wiafe na biribi onni adeɛ nasɛm nana tena ase nana biribi o ɔhene papa bi nana ma wɔ hɔ Maneko na nana. Ene de oma mama tia sende. E de atadua bɔ mu. Ati de mprenu. Sɛ oma pene so dia, oma gi omu de hye tum dia. Ene na dua de enya. Ye kɔ nana twɛdeɛ. Ye na kɔ kyerɛ nana twɛdeɛ. Na amama bi a wo bia yayɛ. Na abɔfra no nya kɔ de na ade. Yo nana konti ne nananom sɛ ne nana gya ase ne nana hema ase no. Ɔse ɔda mo ase. Sɛ magye ne de hye no atum na ɔsɛ mmerɛ koraa adwa da ɛbɛyi a ɛde ɔde hye ɛde ne kɔ akɔkyerɛ na natwedeɛ na mammerɛ bi a ɔwɔ bi a yɛayɛ na nana ɛnyɛ kɔ ɛde ne yɛyɛyɛ nyame ho abusua panie ne awoyɛ nyame ho wade awoyɛ ɛnyɛ kodu nyame kyɛ so a ɛhɔ kum nifa sɛ obi ama sa ma me kwadwo nsu mo bi ansu nana me pa kyɛ metwa bi dia ɛna be kyerɛ so pa na me yoro akɔ wo so a wobɛkɔ nana me ntwa bi kura na de ga amaka mate kwadwo
Mede mu ka nyinaa kyɛ no mempɛ sɛ wobɛfiri abɛkɔ na yɛaka ntam ne nsɛm bebree no mempɛ ntie sɛ ne kunu asofoɔ no nyinaa wɔ ha ɛnɛ mepɛ sɛ akwalaa yi ɔse biribi kyerɛ me nti ɔkyea me ne nyinaa wɔ hɔ Asobrɛ se ɔpɛ sɛ nnɛ mebɛɛ me ɔse biribi kyerɛ no na sɛm nyinaa atwitwa ɔkyea me poku na nana twɛdeɛ ɛfiara ka ntam sɛ ɔsompa a mede som nana kwabra kokofu a ɔnya no baani korɔ sɛ mamfa saa sompa yi ansom nana kwabra kokofu a abɛbie wɔ ɔɔba yi a na sɛ ɔfrɛ m anɔpa awia anadwo bisaa me yadeɛ na bisa medaa makyi kyerɛ no a nana mete wo ntam ama ane ya sikine ka nana twedie fiada sɛ nyɛ sompa a de som nana kwabra kokofu a wonya ne baa bi korɔ sɛ nyɛ saa sompa no ɛnam de bɛsom nana kwabra kokofu a abɛbie wa na sɛ de nsuo gyina ma num kasa kyerɛ no sɛ meyɛ hwɛ otiri hwɛ kyɛ sɛ nana frɛ ma nɔpa awia anwummerɛ na sɛ mankɔ a mesɔa mi yadeɛ na metene na nta ɛnɛ mo ne mpanimfoɔ na adwene ɛsɛ wotie mpanim kasa asom abɛkye afiri mpanimfoɔ hɔ ɛbɛkɔ abɔnten ne ɛkɔ mo ne nkɔlaa agorɔ atwam kwabra kokofu deɛ meka kyerɛ wo nani sɛ ɛfiri na akɔi wonya akɔlaa biom saa akonnwa a wobɛtena so yi ɛyɛ ɔma hena akonnwa fa ani deɛ ɛsɛ ne fata fa ma nkonnwa sofoɔ sɛ biribi kyerɛ w'adwene a frɛ wo mpanyimfoɔ no abusa wɔ mo wo maame ɛyɛ nana hema a ɛma kɔm ne ne da ɛfiri sɛ ɔyɛ ɔbatampa a ɔkuta ne fukasi a obiara nom rum bi ɛhyira wo kosɛkosɛkosɛkosɛ kakra mpɛ sɛ meka kyerɛ wo ano no kyia me bɔkasɛe ma no ɛnɛ anaasɛ akonnwa no wɔde kyɛw na ɛfiri no ɛkɔ woyɛ nana akwabra kokofu wɔde akonnwa no kyɛw kosɛkosɛ sɛ yɛbi kyerɛ no Mese nana twedi afi adaka ntam sɛ nana kofi apɛ nana neme nana kodwo bonsi nana neme nana kɔbna kokofu nana neme asompɔm de bɛsom wo ɛna me akram gyina a mede bɛto aso sɛ ɔfrɛ me anopɔ sɛ ɔfrɛ me awia o sɛ ɔfrɛ me anummerɛ o ɛsɛ me yi adeɛ ɛmda m'akyi ma wo a na mete wo ntam Bɛkyia me